TV, I'm on Sunday, Yena Yedimu. Praise the Lord, I'm Shafo. A radisha, come on, a team phone in army one hour shade. If I had a seer Donkor, who couldn't remember free no me and Sapusin online, the program bill to maybe swear to the mysteries of the gospel. We are Kenyam saying we are a bomb piper, the Tossu Bimusuno, the best share all night I say. Free doom a cushion no me and Sam, and also only years are our dear own Edumadian Ria, doom pepe, they are set all night as your friend of fire all night. Now, your share will be
na yɛnim sɛ awurade bɛkɔ so nso afa sɛ adwumadi wei so sɛdeɛ ɔgu so a ɔyɛ nsɛnkyerɛnne no ɔbɛkɔ so ayɛ nsɛnkyerɛnne bebree. Wɔn a wɔso dwumadi ase ɛyɛ adusa herbal clinic wɔn mo center no ɛwɔ takwamaku goil filling station hɔ a na wɔn wɔ wɔde wɔn ho asi hɔ sɛ wɔbɛboa dwumadi sɛdeɛ ɛbɛyɛ asɛmpa no bɛtumi akɔ ne nipa so ɛnam sɛ dwumadi so anya ɔkyeɛ deɛ kanfo saa dwumadi nso wɔ obiara sɛ obiara pɛ sɛ ɔbɔ dawuro ɛwɔ n'adwuma ho a wɔbɛtumi de afa kuma wɔ tv ha amanfoɔ tie paa na obiara nso ɔde dwumadi nso ɛfa ha nso awurade fa so nso ɛhyira no mepɛ sɛ meka wɔn namba no si n'akyerɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wopa a wobɛtumi wopɛdi atu akɔtɔn anaasɛ wopɛdi nso atɔ a bible se yɛnni dua no ba na yɛmfa no hama yɛnte sɛ wo yɛ nti nneɛma a ɛfa ha ama ho a nyankopɔn de ama yɛ no so yɛbɔ mpaeɛ a yɛsusu kɔmɔyɛ no so na yɛwɔ namba no a wobɛtumi afrɛ adusa hɛbaa no yɛ 0500 110 115 0500 110 115 and at 0557 009 824 0557 009 824. The carton here 0557 00 825 0557 009 825. Ope edusa ubinyano ewo takwama kumase gold filling station ho omusisi tinkapa so omusisi ne numpem ene niema bia fa nipa a o problem no ha sisi ade koko ne de keka ho ni nyina nyame de ne nsa ka sunsun fam de na afi honam fam nso de no wonya duru ete sa enwosra ene mpaibo di aduru nachi enti odi bi ka wano a bonhye obenya ogye ene ayaresa ama oni pedua honam fam de no ho fam de awurade gusu a oyɛ na ɔbɛyɛ nso kora ɛnɛ nwumre asɛm a yɛgusu a yɛtie no me kasa fa subject bi a matudin one thing na wotwem yinu ni yɛ kasa fa baako one thing that is necessary adeɛ baako ehu hia ɛna last week yɛ kasa fa one thing I do adeɛ baako a meyɛ wiase a ɛwɔ mu ebere bia na ɛwɔ adeɛ baako bi hɔ ɛwɔ sɛ nipa tu anamo ɛma akoma num na yɛakyɛm yinu ɛnɛ deɛ ɛdi hɔ no mato din anaa deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ one thing I know adeɛ baako ɛna menim there is one thing you must know. Bible says nipa ayi asantefo anaasɛ twifo na ebu bɛsɛ sɛ obi ni mu a obi kyerɛ na adeɛ bi obi ni mu na yareɛ kɛseɛ wɔ wiase. Ignorance is a great disease. Eti anano Paul say enuano mempɛsa de baako bɛhintam mempɛsɛ bɛsi wɔ so mempɛsɛ mede bɛhyia mo. There is one thing I don't want you to be ignorant about it. Paul was talking about the spiritual gifts. No person nipa hu sunsun mu akyɛdeɛ sɛ eniso bi a woyɛ kristo ni bi a wabɛdi yesu adi hyɛ wohunu sunsun fam akyɛdeɛ na wapere sɛ wo nsa bɛka because ɛbrɛ dodo a wobɛhunu no ɛna bɛma wo kɔ adɔ wapere sɛ awurade sunsun fam akyɛdeɛ no wo nsa bɛka yɛ kenkan free John chapter 9 verse 25. John chapter 9 verse 25. One thing I know. Ena obuaka se oye diboye ni a minim. Oh my God. Adeɛ baako na minim. Se na nka me ye ni frani. Oh hallelujah. Na afi me hunu adeɛ. One thing I know. Obi a wutie me pese wo hunu adeɛ baako. Abraba ye boy ani asetene wo mu yi. Awo so sua na hunu bibi. Se wo sua hunu adeɛ a
also huna wutimi ko woni wabrabo mu da se won sua bibie hu a abrantie be e wonu woni frem na bible kyerɛ sɛ ebra yesu gu na dwuma so a ɔyɛ ana ɔne asuafo no kɔto abrantie ana ni efra ana asuafo no busa ne sɛ papa na ɛde na abrantie we n'ani efri ne na yam ne boni bi a wayɛ ananse ne maame bɔne ana ne papa bɔne ana yesu ka kyerɛ wɔn sɛ baabi o ɛnyɛ ne bɔne o ɛna ɛnyɛ ne maame bɔne ne mum sɛ bɛyɛ onyankopɔn ɛne mo nya bɛdadi. God, you must know one thing in life. Now Bible say ana yesu ti na tie na ɔde sira ne so na ɔka kyerɛ sɛ ɔnkɔ nsuo na ɔnkɔ horo ne so na abranteɛ no tu anamɔ no n'ani no ɛte. Praise God. N'ani na efra no bie anwummerɛ bi bu obi amaneɛ sɛ sunsumo ne fira bi ɛda w'abrabɔ so Jesus ebebie ɛwɔ yesu din adeɛ bi ɛkata w'abrabɔ so a wohu deɛ wɔ wiase aberanteɛ ne wɔhunu deɛ wɔ wiase but dakoro ada yesu hyia no saa adeɛ na akata n'ani a na ama n'ani afira deɛ na akata n'abrabɔ so no ebie anwummerɛ adeɛ bi akata w'abrabɔ so Jesus adeɛ bi a yesu wadu hɔ Jesus deɛ ma wohunu abrabɔ mu sɛ deɛ si yesu deɛ ma awurade bɛma no bie Jesus name ana wɔn a atwa no ho ahyia no saa da no ahomeda ɔkɔ ka kyerɛ farisifoɔ sɛ asɛm bi asi na asɛm a asie no sɛ homeda yi aberanteɛ bi ani abie na n'ani abie no papa bi a wɔgye din ɛwɔ kurom ha yɛfrɛ no yesu ɛna ɔfrɛ aberanteɛ no kɔ hyia dan mu na obisa sɛ aberanteɛ ɛyɛ dɛn na w'ani bie na ɔsɛ ei asɛm a mubisa me deɛ me deɛ menim nsɛm de m'ani afira anifira mu na meteɛ menhuru hwee na papa bi na ka kyerɛ me sɛ na tie na wode ayɛ m'ani no menkɔhoro mekɔhoroeɛ na m'ani bieɛ ɛtumi deɛ menim hwee adeɛ baako pɛ na menim sɛ papa bi a yɛfrɛ no yesu owura bi a yɛfrɛ no yesu ɔna de ne nsa ka m'ani ɔna asam yadeɛ anwummerɛ bi ka kyɛw sɛ bible sɛ di bi ne soro anaa asase so anaa asase ase a wɔde ama nipa sɛ nipa nya nkwa wɔ mu ɛka di yesu ho yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛw sɛ there is one thing you must know that apart from Jesus there is no salvation anywhere sɛ yesu pa ho a nkwagye ne baabi a you must know this one thing. Number 2, you must know that Jesus is your healer. Yes, you know you are suffering. Yes, you say some there is nothing you can do without me. Me boy man, a bra you want to say, I a bread ni pehia emwa. Na David says, "Me mama ni sutina me pa, me mua free baby ama." There is one thing you must know. Adanu na Israel for Goliath hunti. Se we are say coronavirus hunti obia them. Obia brabo I destabilize. All the economies in this world it disorganized. But I came to announce to somebody that there is one thing you must know. Say yes to brabo no more. Yes to brabo more. Say yes to you want to say what? Unnecessary man. One thing you must know. Yes, today we are for. Jesus is your redeemer. Jesus is one thing you must know. And they say, yes, I know what you for. Say, a radian you are. A brabina come up Samaria. I'm a Dian woman yabini. And we brought a Janan Wodi. Hey, when they say what chance I say, so therefore, we treat you as well. Nanyame wa hina awurade a wakasa na odifo no Elisha nim nyankopɔn a wɔde ne ho ato so wonnim awurade a wagye na die ɔsɛ mo deɛ munnim bibia o but I know somebody who make provision for my life
and who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask. You will give me your money before. Paul say, and my God shall supply all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. One thing you must know, say a brand new idea. You pop a coupe, a deep coupe, and I also do Hotus. At Yaba coupe, and I said, who no to say, yes, I'm packed on no waffle. Obia Johnny Goliath in tea. Obia said the coronavirus. David Pierre Horn was in Bibia. Ninian was obey Dewa. Obey Dewa. Abrantie, obey a day. Now, Bible say, I feel with Tia no say. So, Casa, you bet me a Kumas Abrantie, who's your fool, who bet me a uniform, or better not dear. Goliath who ate me a if it's a brand not David was stressful, necessary about no work as Yabaho. Well, radio money to me. A radio man on what day? No one you know. Sister, one you know. At the end, I wouldn't know. What? At the end, I wouldn't and I wouldn't do what do we must not Jesus. I will say a deep in this room. And as I see at the mention of the name Jesus, you must know that I know just one thing that you know. What are the only man in motor? Sister, the only man in motor. The only man in your my Bible says according to Philippians chapter 2 verse number 9. Bible says at the mention of the name Jesus. Jesus. The boy used to be my God. And in your was Jesus. And in your was and in your and in your woman Jesus. And in your woman and in your woman. But we don't know the couple. But the German now said, yes, yes, Jesus is Lord. You must know that Jesus is Lord. This one you must know. So when you must you must know that you can reject Jesus as your Savior today, but you can't reject him as your death tomorrow. The person about you at the about also who say and prepare a nipper the years to be agro. A nipper 80 years who fell. Let your man put us say like a will send that year channel. Nipper by a nipper by 24. Hey! Or people shall cross and then nipper now can want them to be other way. But you must know. You must know. You must know that he is your judge. Or no, and you tell me. And then you open me a rejecting. Open me a joy, life. Open me a live life. And say, you open me a
yo pe bia nyame de epetumi na ma ba de bi ba wontimi rejecting it that pa me pese me ma hunu se na wo so titu na wo hu se Yesu woni yagifo a Bible say David abaye no se munim bibia me de minim nyame bia me som no ni nyame amagine die se esira no so se emwoni bi ba ho a awode odi ama me no metimi bowurom o chem woni bia na me so ma yere no sisira nipa ne ne ko adi no so nkunum jata na nim onyankopon ya wo so no wana edi na wunim na wana wunim no wana wunim no wunim osofo wunim odifo wunim aduro wunim moto wunim nsuo wunim diai but me pasa me catch us sanu ma we nyina ti e hye Yesu ase praise God onu no odi na ye ni ma nyina ti Bible say according to the exceeding greatness of his power that worketh toward those that believe. The two makers here yet ma wona ogidie no. Ephesians chapter 1 verse 19. Ewade Yesu two makers here na ebru dumi nyina so no. Ena nyumre embra wo sura ba. Babia that he possess all powers. One question biara ni babiara. Abutani Jesus. Woni mbeya wonyina. Abayama amawo yekomano tubwasi jano woni mbeya wonyina. Abayama amawo. Yes, sorry. Oni esuan polisia obekono na free. What was soon as assessed to me now, me passa me cattle, sir. The woman no, go to the be up him. But me passa me more here, part, I was so. Was so was soon as assessed to me now, me. Jesus. Now, for me, so me, mamma, my God. But it to me, the mamma. So there be a mobocobia. Mutia, 1 year, no more so a tafra wordina. No more be to me, no. This is what we know. Obi hunu na kakra bia no wadane. Yeni kuguta. Yedi kuguta. Yesu amafa. Yesu waya in the circumstance of impossibility, hey, know that Jesus is your deliverer. In adverse situations, know that Jesus is your provision or your provider. Paul said, "Na minyanko papa mo yehia mo nyina." Sister, I don't know nante sa, I don't know bra ho sa. Wonya hunti abate na me ka kire wo say, hunade abaako. Say Yesu ne ogefo. Yesu ne nkwaje. Yesu ne owurade. Yesu ne obuafo. Yesu ne wadidafo. Yesu ne wocham. Yesu ene nkunimdie. Ye kai wo ba sesi a ye ba e beto aso. God bless you. Praise the Lord. I'm sure for Radisha kuma etiefo nyina ne wona ohwe. E fa be the CS Donkor. Ukwenda numre bia free no me sakosi no nine. The program bi of the so ya to the Mystries of the gospel. We are Kenya say we are bomb piper. Ye tosu bi unso no. Ye be share all night ase. Free dumyenu ekosi no me nsa. And also omu wie sa awade on edumade ni wie ya dumyenu pepepe. Na share all night na say friend fire all night. Na ye hwe obi enu kwan say obi enu no mfi say edumade ni mienu nyina mu. Na awade afa so a o de o gie ene nsenkyerene bibre ebri nipa na afeso nipa bibre so fa so esachera ti omode ana fo fidie no to awade obetine mu ache awade shira amen.
Enema surprising. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. E wo dwa na enemi godi bra wo. Who say tem dia complain wo sisi. Any koko ne. E pese ejo to dem. Enu hu dwa kese pa na enemi godi ye no. Na woni eyema oba ne bem. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Eye koko. Any sisi yare dro kese pa. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal mixture. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Emma mejina brane. Na meyu. Hey, ne dra wasisa ni na abo ye. Shida, me ko me ni yakwa edu. Wa dance here. Aye juma kaka. A living testimony. Edusa pray. Obie timinumbi. Ajisa pemfo. Wona wo man koda no fo. Any de onya mfie dumie. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atumu sɛ ɛyɛ Kumawood TV Amansane They say, Sumbia Kataya Sabras, Sumbia Kataya Brabos, every darkness hovering over our destiny, over our marriage, over our life, we remove today in the name of Jesus. Bible says,
Then you soon get a yes. And God said, let there be light. Wherever there is light, darkness cannot operate. Wherever there is light, darkness cannot operate. But be here will be out of a swimming edema. It is sooner now yet and the flat. Now can the branches. Jesus said, I am the light of this world. If the players will walk on, there was a Sudan. Yes, the bull running person. And then you bring a shimmy, a kettle of warriors, a kettle of Dumas, a kettle of Sabbath. We are so good. Be what? Of your number. Lord of the darkness. Lord of the darkness over your life. Lord of the darkness over your marriage. Lord of the darkness over your business. We will solve the time in the life of Jesus. In the life of Jesus. Lord of the darkness. The spirit of darkness is that you are in the life of He's the light of this world. The light shines in darkness, and the darkness could not comprehend it. And you may be bumped by two Biabras. Obia Suma Katana Jesus. A Suma Katana warriors. A Suma Katana what the Bonisum? Yes. And in Gracia Suma Katana. The idea Suma Katana. What could you say, Jabia Branti could I speak life. Jesus. I speak life. Yes. Unto your situation. Say that. Hey. Shine. And you may be out here. Yes, we are high. Whoever be Sumwa, a Sumnikani. And you may yesterday. I speak life. Unto your darkness. In the name of Jesus. The beautiful lands not to me percent. Obia was a situation, a branch in the situation. From birth, you won't. From birth. Obia what could do such situation now? A thing. Say Obenya what ye. Obia ponibi suma kataos. Maybe no be say. Adiabia what coach shim what in fact. Untimi nyai. Now I'm saying program. We started program way for from. I believe say nipa ni tie. Yes. Erade edin kunimpa. Nipa bebre o testimonies. Yes. Number is 0200603602.
0200 603 602. Say number them they are tumting. 0200 603 602. O phrase is here ha. You know be bompa me pese what could do say abrante na Yesu. Ye wo na ni frem na Yesu ko hia no. A wo san ni frem. What could do say situation man no my thing. A point of no return. A point of impossibility. A point of no hope. A point of despair. Yes. A point of desperation. What could do that point? Abrante, ya wouldn't be frame. It just simply okay. Hello, Pachodini, baby, I'll free. Hello. Pachodini, baby, I'll free. Hello. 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 Yeah, good afternoon. Hello. Yes, good afternoon. Right. Huh? Abrante, ni kasembi. Hello. Pachodini, baby, I'll free. Hello. Hello. Yeah, Pachodini, baby, I'll free. Atomic Assassin Manso and Tuaku. Manso. And Tuaku Manso. Amansa way. Pachoya no pija on any kakrai. I don't know person about home payment. Hello. I tell Casadia no person about home payment. And your mother they have more my brother. My brother them and now my mummy and son. I'm in the studio meaning some I problem kwa. Yamon payment. Found two trees. Awurade wo na nan wo hia brantie na na ne plan ye nani da so ni na bra bomu no wo mani da so ba na bra bomu dia enani mere wo Yesu dem ba bi ofra wo bia awurade for second turn the situation around in the name of Jesus. Amen. Amen. Hello. Hello. Yeah, but we didn't be able to free. Hello. Yes, I'm patching you me. We didn't be able to free na low volume kakramai. Yeah. But then I pass it about home but my monitor program now I mean the quando I'm quando the vampire God bless you. God bless you. God bless you. Radin Kahopa. Hello. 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 Yeah, we didn't be able to free. We didn't be able to free. Yeah, no more room volume make a cramai. Any part of what's endorsing tea, we are no room fast. As I know, will be quiet. It is said in American, a brantiano. Was it almost issue? Fancy for us issue. Hello. Hello. But you didn't be able to free. Pija oneka kawai kentampo. Right. I don't know pese bon paimo. Yeah, ento kasa ni pija oneka ka. Yo, I don't know pese bon paimo. I don't know pese bon paimo. Hello. Hello. Hello, yeah. Mami, we didn't be able to free. But I make a certain control me the adjoa. And control me fine. But I make a certain control me the adjoa. And I'm saying control me no fine. And control me. I was fine. But I me back a coyare. After I can buy and then. Everybody is your picture of Yes, I'm a bomb and then. Yeah, bonfire mount. Everybody, your picture of so three will someone the friend now. A man and the woman in Kundia. For second about areas. And we used to do this. No friends who said the first come on. Not done in a brother. Already, Shramara was who used to do. Amen. Hello.
Hello. Pato mo ofra ye wo mo ntam anse nipa no bebre wo lines na line achi. Hello pato low volume ne kakra. Udi ni ba bia kasa free. Another line is no man ja. Hello pato udi ni ba bia kasa free. Pato kasa free takwa. From it man daki. O kasa free takwa de. But Takwa. But pato book program no ndena mi. Yeah. Pato kasa. Pa bo abena bi na mo ni ye. Yeah. No many achi. Ama me ho so afro. Amen. Nika de nyame nhia no ma mo ahoden na abena bi na mo ni nhia mo mpai. Amen. Amen. I say kwasi da bia be all night wa enti kwasi da bia mfam wa yin to I say fire all night. Hello. Hello. Pato udi ni baby akasa free. Hello. Udi ni baby akasa free. Udi any baby akasa free. Said the lines they say no. Urom na wan kasante ma no bi esi. Pato no volume ni kakra. Hello. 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 Udi ni baby akasa free. Oh, Ose. Kasa, ode kasa. E dey na pese bo hon pai ma. Hello. Good evening. Good evening. I'm the sir, I'm talking to Apam. Ose. Sure, I'm talking to Apam. Apam. Okay. But the sir, I'm talking to Apam. Okay, dey na pese bo hon pai ma. E dey na pese bo hon pai ma. Hello. Hello. Line na jam your home. She say, "Oh, na one kasa fast. Obi be overtaking." Hello. Yes. Udi ni baby akasa free. Kacho me kase free. O kasa free. Donkor am free. Donkor. Okay, then I'll pass a bomb pie ma onimre. Kacho me ni me ku. Mama ria ya ba. Oba beji. Oba beji on. Awurade ye pega wa funa sha won sha. E die ne wo awurade ntimi nyere. O so obema benya ne ere baako. Sha so oban so mukuru baako. Obi a watie si o ma wadiem. Awurade dina sema. O Yesu dino. Kasamano na di nkunim o Yesu de nti. Amen. Amen. Hello. Hello, good evening. Good evening, mommy. The Cape Coast. Awurade me pagya wa funa ne abusua ne nyina hye won sa. Wona wo hyira nipa. Wona wo ye nipa ye. Wona wo ye nipa doye. Awurade abusua hyira wo. In the name of Jesus. Ade be abusua be hye tie mo abusua ye Yesu be je twam. Awurade edom tom abrabo so e wo Yesu dim. Amen. Hello. Yeah, hello. Yes, apacho di ne be be akasa free. Apacho kinchili ni kasa free Adam. Ose. Pacho yetio. Ise pacho kinchili ni kasa free Adam si na hapo. Pacho den apese bo pa enyimre. Me pese mo bo pa ma ni Nyankopon ma ni fi ba eketo. O Nyankopon ma de. O ma ni fi ba eketo. Favor on. Ewadi amanu Solomon. Wa musa sika. Obusa nyansa. Ana odi de ka nyina kan ho. Wa ko obusa favor. We Yesu dino. Favor odi ma Moses. Enyimre bi to akwaso. We Yesu dino. Baby obi bia o favor elocate no. Na enconnect no, na link no. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hello. Good evening. Good evening, Wayma. Udi ni baby akasa free. Ukase fe apamo komu comfort. O say ya pija onene kakra. Meni sampada o papa. Ade na pese bo hon pai. Meni sanam akama ko sampada o papa. Ose. Awurade me pija wa funa ba wanim. Me de ne yefro ni kyerɛw. Bible show ba benyin se bo so me nkon.
na ɔbɛwo ɔwo nso ɔbɛfa ɔno ne ne ba yɛbɔ mpa yɛ sɛ adeɛ bi yɛbɛyɛ complication ɛwɔ na wom yɛtwam ɛwɔ yesu den no tumi bi yɛbɛsɔre yɛtia wo yesu nim yɛbrɛ no ase ɛhyira awurade mu no kum sa nkata wo so kɔsi sɛ wobɛhyɛ wɔ asomdwam wɔ yesu den nti amen. Hello. Pato kasa den right obetumi abawurom egusu ya mesi onifrani ni kasem bi omo si yesu ye dubo yeni. Hello pato di no be akasa free pato etame aide pato achimota pato yo achimoda pato di eden apese ba won pa enumre mo pato the case okay. So no, when you try to perform no, but I'm not a bit. Bonu suma kapa wa braboso akonu suma kapa wa braboso awurade wo tumi wo hunu se yesu nkwa na betumi ade wo de enumere awurade ye pagya wa ko ba woni ade ba ko be no hunu se wo ko na betumi ade no pani bi ni yase obetumi di abona ba de jabo ne ye tumi a wo de ye juwa wo tifo mu no ba bi o bi a yesu me mo wura no in the name of Jesus the sacrifice so akonu bi am yesu demo awurade nano na omeka na sempa na me di ne di ho adanhye na hye na animonyam yesu de nti amen. Ya from me personal number why you be din komo in fact calls in the time nas enti de besia na o person from me personal number na you din komo a no say me pere me bra be go akire 0247 81 2428 0247 812428 your power bit me after time be out bit me after the come in fact you need to be program obi o ha na we say your man here fasting o break ya na bompai been a lot of testimonies you know say we are there for come TV program issue why you know be say all night I can you boom na man kan say ya me yadma ko siaba we do me no pepe 12 o'clock sharp sabe good muka and the phone and kasa sharp na ya share fire all night as you weapon no mensa na saa time ni ya time na de bompa ni sha nti time no do ba ko so enna sabre nya bra ya da enna na yemum na break sim mo ya dendene o katre Esther when nim say break sim ane wade amu abe wo hima e break sim the break sim no a coronavirus we are seeing na awusunu mo ane wade abe faso a hye ne die ne munyam all night ti bomode say obe katre wo nua you know shop no ewo takoma gold filling station e ho na wu ha ma go shop wo number be tia for person to be bottom aduro no makata say ya bompa ya guso no sra wo so na musira wo so nti adano na oyin Ezekiel ayare oyare na ade ne tu na nyankopɔ akyerɛ sɛ ɔnte aba bi no mfa ntare kuro so wɔte aba no spiritual inde wɔyɛ wi ba wɔte aba no ɔde tare kuro so ne kuro dem eti we ha ma we ya bompa ya guso eti usisi koko ɛne nneɛma o bɛma wesi ne ade na wonya bi no a ne nyinaa awurade bɛfa saa mpaebɔ no so na wakio saa de number ne yɛ 0500 110 115 0500 110 115 and at 0557 009 824 and at 0557 009 825. That's the number we have. I could 24 25. It's Bomodi answer of a friend at Saiba. Oh, friend, Bokuma would do, Kuma would TV. Now Mosrana attention, Kuma TV, and I would have number of from Omoncho Babia, Mobina Biato. You say, Radian show, ever fast, washing the enemy. Everybody shroud. The Sahaba, Radian shroud, till the now. Most almost show you
awurade nhyira mo na ebere bia no miensa anwumre ekosi no na ukua da bia ye wa ha osiada nso dumienu ahomache ana anadwo dumienu kosi no miensa ahomache eno nso yewom eda abusuafo mo hwe machine system ayi na se ene ma no ema bi ha omo ye good say ana emantie bi nso ha omo ye very good me say awurade nhyira eda omo so le bebige obi entimi nkata mo nso ma so da se de tie bia mo so ma bebige after coronavirus obe tu kwa mutu de awurade ba link no yenim se awurade wonya mo da se ne tie bia de muni akabu mu a ye pega awurade Yesu din apega sempaniti awurade so nya mo da bible se yo ya for bukia no so oduma ni bibia for bukia no tibra mo ya for bukia se oduma awurade mo mo didi won mo nshira e mo da bible se mo ko so awurade oduma mo mo tintim mo ko so awurade oduma na mo nim se mo bre enye kwada e wo awurade ti shire awurade se on ko so shira brother Amos awurade shira on a keyboard anti gloria awurade shira osofo awurade shira ada osema for junior awurade shira Joshua Obiesesia brother Joshua awurade shira Semana wasia na maye bodia yefo oh semekai bebia mi fre any pepe swa wodi atui adura oni meti uye oh adura surprising. Edusa heba Mystries. Any edusa heba capsules. E wo dwa na nemi kodi bra wo. Mo se tem dia complain wo sisi. Any koko ne. E pese ejo to dem. Enu hu dwa kese pa na nemi kodi ye no. Na woni eyema oba ne bem. Edusa heba Mystries. Any edusa heba capsules. Eye koko. Any sisi yare dro kese pa. Edusa heba Mystries. Any edusa heba capsules. Madana madana nsuwe. Edusa heba Mystries. Any edusa heba capsules. Emma memme jina brane. Na eye meyi. Hey, ne dra wasisa ni na abo ye. Shida, me ko mi ni ya kwa edu. Wa dance here. Aye juma ngata. A living testimony. Kona kwa jodi e. Edusa pray. Obie timinum bi. Ajisa pemfo. Wona wo man kwada no fo. Eni de onya mfie dumi mu. FDA ahwehwe saa adwadie nkrato yi mu. Agia tumu se eye. Kumewood TV amansane yena yedimu. Praise the Lord, I'm sure for a radisha. Kumewood etiefo nyina me wona